and Nana Tanosohene wabeso achire yewura Kotokohene odina seda bre yewura ene na Asantehene and Achiasehene obani odo mebu Opemsuo TV sunu yem akwaba majibe so bro yem awtiri kwanso that's it unu na na tachire nso bo chidom aye fe pa papa waya de na asembe na beka achire Achiasehene ni omanfo abra wabeda yewura ne na Asantehene asi oh the ambitima ka Achiasehene say Achiasehene abomo homodin pa I started race we no Achiasehene no nyina yo modjuma kama ama me kwan ama matimi abese bibiachiro yura timeda o masepa wada ma da asembe na beka achire Tanosohene nyina oh Tanosohene nyina meka achire Tanosohene nyina say e nyina beda nyame ase say omo ayime me da Tanosohene asepa because omo atamachi efi mfieso ni Tanosohene nyina atamachi ama nei manya kwan na ma beso achire otumfo a meda o masepa Edie na obeka achire omanfo yenim se akonwadie mu enyi obia na se bieburu beta wachi ye obenkum ni nifa omo no omo nta wachi no ana omo mpene so no asembe na beka achire om na die na abaye obema biako ya aba oh se otumfo di creation me said there o se mu bibia ye media o di bibia hye me sa kire se emu se bi awonyina o di hye me sa enti mehwe se kro ye beba kronum obia na onimi enya adwene bia no maba ne mehwe se nyina be yadwene ba ko ne nyina tiba kama mu abuta no so manye obia won ni suade hunu woni suade hunu ene sei e wa konwa a wo bedie yi ho o wa konwa me bedie madi suade hunu dia bebre but metima kamu kakra bi Tanoso eye kura agidin pa so Tanoso so ho na eda nti bi kuro no eda Tanoso hope etima bayi ne mehwe se ensuo no amamre ne amane bia ewo Tanoso krom no bosom ne de wo bia no mehwe se metima amani na ya adwuma pepepe krono punto so mehwe se secondary school eni bi wo no mo mehwe se secondary school ebeba na bibiti se amanfo a omoye galamse ne ade mehwe se otufo na chiwade no mehwe se mabayi me ne aban ne beka bom ne etima asi saade no so ano mi wada ro ebru yesre nyame pama akonwa bedin be na odi bedi akonwa no amakodwa din ye oche bafo akomia enti nana oche bafo akomia nana Tanosohene mekire sunyan Tanosohene ena busuafo yetie ni nua nana chekire hene wa ha ene ne odi animu bibia mu na tache oda ebru yesre nyame pama omira medase edie na beka kire wunua wo hen foforo ase bi ebru waben oh said ye fiasem meni na difie nkomo bebre okay ahini ye said Asantehene ma ye nyina ye tiase se e abotre ene adidi o kire se wo bedi hina abodamfo papa beba bone beba enti wo bedi kro no so no de e den a wo na be hu kwan befa so wo betumi aye obusa na asem bi na mepenimu aye atie akonwadi edu aye apre na e basa ade na wo be wuwie a e se wo bom moden se saa afa ni nyina wo be ka wo mu nyina de o mabom na odi o ma didwuma e wokro na makro na mpuntuo na se bia kusa bia nya de hwe titiro ne ye kwa akon se de ye nkwa akon se ye de mpuntuo na kasa se de be ya obetumi aka afanu ni nyina bom na obeye ama na ye fe na obegidin enu ne hia basa ya da se nana tachire hene otumfo brempon ena ye ne na kasa ono na Asantehene de tachire kru ahwe ne nsa Opemsuo TV fo mo nkoso na mo hwe ye enne de be koso wa asetena yimu ene akire bia no ye de be ma mo midin de kwame awani fo Opemsuo TV menhia hemfi ene nana edi yewura Kotokohene aseda ene Achiasehene aseda bre no ene ode na Asantehene aso aseda bre no nana oda rumebru ye ma otiri nkwa metri dase ye ma mo so ni Asantesom dase oda ma da ho di ma ye medin de nana Jemfi kumani sapon okay Monwirehene foforo yo anije be na wanya abra wo de ohene ase da abre no a okwohye wahene ase se wo de hye brante ohempon e wo Monwire se woni tia se nyamene nana num ye wadom na onya yewura Asantehene anu adom se ya na ese obeda nase ansa na bibia wo bia no watumi aye ana de Asantehene ayama no ni so bibri ntina e wo se ese ye beda nase okay enti minim se aniji e wo makomo se matumi abeda me wura ase enti se ade afei na mahu se odi Monwire kro na shemensa ohene woni so ade hunu ne sei e mako Monwire man no mani so ade hunu pa ne se
Monwirefo ebenyame mesom faso mani so ade hunu pa no se me yesa abe ama Monwirefo eni Asantehene na wo ye de hyebrantie edie ne ma nananom kan se be fa akonya kese tena so wugitu nanka me yotumfo asampon benkumene endi akonya ne to na ihu se afi akonya na kwanwa ache eba fie endi yaji ya de no me kan se menuanu mema wo fie nyina de o chen me de se akonya ne be sa kwa bonten bi mu so obi aka se onia me ba bi endi ebinu twom muti o anu asasa na chi na ebibi ho ana mpanimfo tena ase adwene me ho ana omu busa me na me so me gitum ya danse bebre wo wafutuo bi ado be manipa binom a na omo no wonya adwene ewo ahenim ne sa akonwa de to a eya apre omo a na omu ni wafa no e de na obeya manka bomu aba montem ye crowd de the Monwire only one gate wow nemo mekodi yenuanum bi a ye ne omo free de ntraba ensem na emze omo a na maka echi no omo nsua abakosem Monwire abakosem ti na ye omo se aye omo dia enzo chire yote ya yewura kan ye ba no ye bosum kobri omo na soa ana yenso ne omo ba nti nka omo ye yenuanum prekope nemo nya ade ase enti so omo ti ase saa se ne yewura ade ato no na omo ba omo ye enua ye ne omo nyina na ba boni bia ne entam ya wo Monwire adehia omo wa kwantuo mu ahini so se biebru ye de sika ana chechiri kuro ebi mu wa mono ne bi mu wa brochi abobra mu asi wo mu yi wo asem bi a obeka kire sa nipa ne nyina de meka nyina ne se nukrani Monwire so hebe bi a Monwire fini 2025 se ne Monwire tena ensonu enti da me hu ne se Monwire fo ate aka mu nyina no omunya gidi omimu se ne tie bia no me de Monwire betoto na akwam enti omu nyina so nyi omu timra no mu meboa na yenye Monwire ye na ye nyina ye kwa budget mi de atu ye ho se fi Monwire nana Monwirehene ene ne nakase yewura yesire nyame pama opa ya Opemsuo TV be di akire aba Monwire aba be hwese de kronite ya dase na mi shira bebre Fahina said that Breno Achiame and then Asantehene. Me rather mebru Opemsuo TV yama otirinkwa. Yes lenya me pamao. Oda madam wo di ba ya hwefo hu. Oda Roma. The frame nana osusubunu agyeman otosumienu. Amom Achiasehene. And asamba na beka kira me abeka kira Achiame abra wa ma wo kwan amo obeso akire yewura na de na seda abreni. And the Dikan made the Asida Bema, Chediambo. Na made the Asida Swama, Ira, Asantehene. Ono na mama idea, my, and your no one can come in her. The Asida Kessie, the Mamira. The Asida Kessie, man. They toss me, no so, made the me ama brewer. Asantehene, so, the Asida Sumano. Say, you Ira ho, na buy and my brewer so. Eso ajeme feso me de aseda soma no na esa akobiem eye me maame Achiasehene ene mabusu apanyi na nakakari ene Achiaseman ene Achiase mpanimfo Achiase kurodua ni nyina ade amde mani ahu no ajeme sem me do mu nyina ase na mesre wo mu se de ayefe ya nyina ye di akira ye de abe ye mfa se ya amfanko se de nyina ye nim sa Achiase ye se achia sa ne nyina ye ka no na mabai susu no de nyame ne nananom de fami mu na me de aba beboa ama Achiaseman atene na ye nyina ya kai se de mre bi atwam na Achiase sitie na ufa kwa break kwan so a na Achiase na ne din wo ho pa obi afa kwan so Achiase na oko enti no achia ne muye tibni se mpanimfo wo ho Achiaseman wo ho omu nyina beta machi na yewura so mpa ebo a ene wasa asome nsema chia me no na so wasa hira me kese pa etimi se ni nyina aka bomu a Achiaseman ni se yewura beti se Achiase afede kwa na tene nana ya wa Achiase fo dodo na wa kwantuom ebinom abobra kwa ndimu wadawma ebimu wa brochira bibia bo onsam asem be na abeka kire wo mu afa Achiase mpuntuo enkyekere ho abra wabefra konwa kesi yo
mesre made hye wo akontum ya achiase ade hye wo akontum samra me gina a me kase obi obetime nka bia no otwa nani emehwe nachi achiase na sese yenya hene enti no obia ba bi obia no obia mra na me se enche bia no beto nkra afrefre omo ama no ne no maba efise me ho na metie me wo wa me nya me di ade na me ye de brantie adwuma na me ya no me nuanom bia na ye do mo ntem nkutahudie na wo fom eso na me no mo kasa ma ya kekeke ho abomu a sese omo akontu mo ba fie tibinim se maba die obi o ba bia ateme nka obeba abeka ho am nyina ya amana na ya da se yes le na me pa e ma obebri